Emu yare, nimu amani uno. Tia fia mankwata maklo. Ewa Nyinsen Ne Awoɔ pere. Enu se onkasa nwie no na wanya wo na no anduro. Aboso me kwankwantu. Emu wanse sembebre. Emu yare, nimu amani uno. Tia fia mankwata maklo. When Nyinsen Ne Awoɔ pere. Enu se onkasa nwie no na wanya wo na no anduro. Enti kwase dan nyomre bia. Radio no na. Adom FM. Nyinsen Ne Awoɔ pere. Apono mochino. Radio no na. Adom FM. Nyinsen Ne Awoɔ pere. 106.3. Radio no na. Adom FM. Nyinsen Ne Awoɔ pere. Ti afia makwate makru ewo Adom FM 106.3 na obishira. Abuso me kwankwantuo. Emu wansense bebre. Emu yare. Nimu amani uno. Tia fia mankwata maklo. Ewa Nyinsen Ne Awoɔ pere. Enu se onkasa nwie no na wanya wo na no anduro. Aboso me kwankwantuo. Emu wansense bebre. Emu yare. Nimu amani uno. Tia fia mankwata maklo. Ewa Nyinsen Ne Awoɔ pere. Enu se onkasa nwie no na wanya wo na no anduro. Enti kwase dan nyomre bia. Radio no na. Adom FM. Nyinsen Ne Awoɔ pere. Apono mochino. Radio no na. Adom FM. Nyinsen Ne Awoɔ pere. 106.3. Radio no na. Adom FM. Nyinsen Ne Awoɔ pere. Medamu nyina se memo adwomu akwa abado ba Adom 106.3 FM Nyinsen Ne Awoɔ ena ne bre no aso aseda ne yawo dia tichu madofo papa bi amowo TikTok medamu asepa Mr. Oba hope questions bia ne mese yedi nkomo afa contraceptives ho ene youth ni bi abuse ne pa bi emergency ones nom ne ade enti ehun nkomo bia ekire wadwen enumrei yedi sa enkomo no e wa Adom 106.3 FM Nyinsen Ne Awoɔ eso na mamenchia me mame mommy darling or East Legon enumre oba penny papa bi o tie fidie no ho den wa hwehwe me ache afe no wanya me na me so ma hwehwe no ache afe no mahu no nti mommy ba bi a wo bi enumre yeda se se wonna na afia ne na badwafo tena se ye TV se ye radio utie ye aseda ye odi awai me won penifo titiro bebre sa a wo munya akwanya nko mu hia me a po mu so ebeba sa mente wonka but minim se safo no wo ho medamo ase nyame hira mo yedamo ase pa nenenso ye sponsor Endpoint Homeopathic Clinic Dr. Dubuatene na woda oh doctor nyame hira nyame nyo kese on behalf of the team Jeko ene shine o ma promise so nyame yadoma o chine due anye hwe kra de o cake bi de o mde bebro anakwa namba no we wo fo FM. Many months, Anna, money. Ti Dr. Dubuatene, Mr. Obi onim ni bia kan hyansem gu papa esuma mwate. Na nadaro menti ena Nyinsen Ne Awoɔ. Yeda so gina ho. Adwuma ye se obi nsho wasene sa ya na ne ye na ya style bi o. Papa just ma money punu. Wa be so asene sisi. Anti Dr. Dubuatene kwatenten ahodin wom ena team ni nyina ye hwie gu so. Se rade ma de wo ye bia nya nkoso. Eni so papa panti happy birthday wonim no a odo ne number nso de dabonten 0244867068 0244867068 o friend no anu abompa ye agu ne so Dr. Happy birthday nyame hira on yesa ama no na wa be hu de bebo abrabom ti dog ye da se ne number ne yare bie ha wadwen ene ne birthday nyina e chopeke call so nti sabro onya nai your pon anza no beda ti Mr. Friend no e mema no prostate no
odi hu dwuma ma yem pa bema cancer anakokra mehyem ansa na warahye akoho enne yi a wo prostate bema wo prostate no kwa so check ya ma free woni problem wo hwema wa kofie so how wo mu dia ho de else ye mu aduro ti aduro be mu nko ade ho de obetua e ma no so infection high adwen ose bra no check wa wodie no ma free problem wo ho a ho so je say yare abemeduro ho na no so watua ho kakra no wo ye dia maye ti ne number ye 0244867068 friends CA na ene no eni enkommo ene me ma me Abigail Oguru York ewa ha edin me sure so bebu me pa ono abo bebo ne kama e de amount oya midwife or PPAG family health clinic oba papa bi owa ha mame enwumre me moajo ya odo aha na bibia aboko de nyame adom mo nyame hia ya no ma oni mo sonso amaye yada se adwumadini a Planned Parenthood Association Ghana for mo ya twa nso me da se eni obese no message ni se sia mo hu se opese oba ti atwe nso ayade na atwe wayade pa na darumenti no menya anti Abigail a enumre ye ne di nkomo wo Facebook Adom 106.3 Gladys night tete ewa ha a wotie ewo ti no ngwa mo nyame show na mi Instagram nso akosia sa Dr. Do thanks very much Fadama nso abaha and Doris Nats, may God bless you, keep it up, nice job. Yeah, that's it. Papa Pakosia say it's not easy, ampo. Even we nurses we go CS and also Nedia and no madam was say. Into me uncle on so now contraceptives and ni keka ho ya na topic no e do so pa na mahu niama ma media gu ani mu hanomo pa ne. Ye be wie no obi ayi ne die wo mu a wo de bebo ho ban because I water na ya do so do mesremo wonye ready an wo me hankrai ko hankran kitua bi area mu mu so mjeja kwan me ba homache a me hwe mu age 14 15 e die adwuma na omo ye wo sa kwan no kranketwa di gina kwan ho ho asade awofo ye ne ya nya asade enti na nkran gina kwan ho mesrew enka so obi akonom na wa ye sentiment no mesrew ayidi nyina bi wa ha metas ni nyina bi wa ha ye be wie no ahu de beboa na nso akoye bi na de atete wa wo entemti oba pa mesa mu akwa babiem ya odo ye da se pa ene ye di contraceptives ho enkomo September busumi busumi a ye ka ho asempa mesro wadaro ma hwefo nhwe product ye a ewuwu table so boboni nyina bi din ma ye hunu na afi ye nhye enkomo na se ya no apagya de akyekere me da se bebre desania wo kai no ye say contraceptive ye bibia nhihye bi a wo ye ana bibia wo de bo ho ban okay ai boa emma yinsen a wonye krado emba mpofrem ma wo enti no saa nema ne de ye wo bebre ye se ya chem ba miensa na nan ye se ye wo barrier se watu barrier obi entwam nkwa ha obi so ntwam nkwa ha enti barrier no ebi ni female condom a me kure ye se emma agbo ha nti female condom ewo ha ena ye wo embema nso de male condom eno so ewo ho se ye free eno so a ye se eno ye barrier na enkane no nanka ye wo bibi so ka ho na mom sabre di esan HIV eno infections kakra eba mu ntino ye yi sa eno na free mu eno na ye friend cervical cap nti eno so ye rubber sa na ye ne se cup na wodi butu awodi na nti eno ebi ni ha eno ye jai prasa ye use na ye call hormonals ana se bibia ye se yo sa hormonals na ye kan e bibia ewo nipadua no mo deda na ye di ebi eka ho nti eno no ewo pills me se oral pill de bia wo befa na ye wo pani a ye wo no bosome eno so wo ho ne ye wo no bosome miensa then na kra de nyame aya adom ebi su aba a eno so ye bosome miensa pani no na eno no ye kire wa wankasa kra wutumi ewo wa ade eno de ye bibi ketekete tisania wo esikire yade adru ni ketekete ti wa wutumi wo wa ade na afi so ye kwaso ye wo Jadel ana say 5 years die eno ni di me de say Jadel edini edeke nti eno so ewo ho
ɛna yɛwɔ implanon jadel ne yɛ mfie num ɛna implanon ne yɛ mfie miɛnsa ɛna wei so yɛ zarin ɛno so yɛ mfie 9 enti obi wɔ hɔ pɛmfie miɛnsa obi wɔ hɔ pɛmfie 9 obi wɔ hɔ pɛmfie num na mmom sɛ bi a woyɛ mfie num a ɛnkyerɛ sɛ bi a mepɛ sɛ mede bɔ me ho ban mfie miɛnsa eduru hɔ a mentumi yɛ eduru a wobɛtumi yɛ yi sɛ yɛnya nu hɔ we de obobɔ we no de wodi abai akyerɛ ne wi a yɛka ho asɛm baako wɔyɛ enti no we so yɛ IUD yɛ sɛ device bibi ketwa bi a yɛde to awodie no mu na we tumi dem mfie du ko mfie du mienu ɛno eduro bia ni ho ye wo bi wo hɔ eduro wo ho for 5 years na ɛno ne ye ni bi nti no we ne ye bibi a ye say ye applicator keke bibi a ye de ehyem na ye de to awodie no mu nti ono so apart from IUD no ono so ne de no no yeah, the IUD ni hye we mu anti eye we ne ye de ye na mka say no so another method bi e da ho nti say ye keka methods na ye wo ahodo be say ye wo ennan it's a barrier na hormonals na device and a permanent and ye na wo no sune wo mpe kwa eno ne de no operation kitwa bi na wode ne nsa no ba bi akosia ne fa no obade no na ya chichire ne yatwa nti eno no obeye bra bosumi bia na mom kosia bia emma na mema de no so me pa cho de bi on fibroid ni hwie ena ye wo mema de no so mema de no so eno so mempia wo no kura bio a eno so ye se ye friend vasectomy eno kura eno ahoma na nkwamwa no ena mu no eno so ye yi ne ketwa bi wo sababa ma ne hwa ne fifiri ho na ya chichire ne yatwa nti yatwa onye oba ne behia ne ho beba na emum awo mmem nkwamwa bi ani edi ahwefo ne yatiefo papa bi mepamo akyɛw megidi ye sɛ yehunu nkomo na ye ba bedi na ahodo ntinka sɛ afia yusu pills afia ye kese ntimenso menyusu different one ɛwɔ hɔ de ɛbɛboa mom ye nhwɛ ne saa mesro ntinkomo na ne yasa ase no wo question bia menim sɛ mo wo question bebree Mr. Munyan Boko na fie ni so. Ye be phone lines na brace me ne ye be bie ne ntem. Enti ati Abigail. Edi enti na wo se okay na wo chere contraceptives ni mu. Ye ka ye den ya na edi enti na oba ana warefo ye hia. Me say ye ka say awarefo nko. Na mo oba bia wasi awo kwan so. No obetumi e de abone ho ban. Okay. Obi wo ho so wasi aware kwan so anasa awo kwan so na ebi amesua adwuma enti de mempese nyinsan bia beba makwam sa abre efi se bape na chese ebe ha madwuma sua ana me school ko ana se adwuma bia mepese meye enti no otumi de bone ho ba yesi eye kwan bia wo fa so meka se eye kwan bia wo fa so ana chese edoso enye ba akope se yeyi we no mu a ye wo ni ayemfa duro bia ye se natural method eno so wo ho a ye wo cycle beats a ye use so ye wo calendar na ye wo body temperature a eno so ye use ne nyina no mesrawa se wo de calendar no kura bebo ho ban a mesraw eya obi ba o si o me ye calendar na nyinsen na ba mesra oba bia ye soronko e wone kwan so nti ne se wo pese wo de bibisa e bo ho ban a wo betimi se wo beko clinic ana hospital bia ye na ya kyerɛkyerɛw efise oba no yese wo cycle no esrome de esro de esro bi so de obi de ye na aduanu baako obi de ye na aduanu nwɔtwe ebi de ye na aduasa mienu enti esro bia ne de enti no se ba ne se wo de bibi sa bɛbɔ ho ban a mesrɛ wa ko hospital na ye nkyerɛkyerɛw na ye nhwɛ wo betumi ahwɛ wo bra ye na beye bosume nine ko bosume nsia na wahu se me wo
na aduonu baako anaasɛ na aduonu nwɔtwe ana aduasa mmienu nti sɛ wohu a na afei wahwɛ ebere a wobetumi ne papa ahyia ebere so a eni sɛ woni ne hyia na ɛno so wahwɛ ne pɛpɛɛpɛ saa sɛ wokɔ so na sɛ bi a wofa yes cycle bi sɛ ɛte sɛ rosary ɛno so yɛde bɛkyerɛw na ne nyinaa no sɛ wohu sɛ saa mbrɛ mewɔ na aduonu baako a wobɛhu sɛ nea abɛyɛ no wowɔ na aduonu nwɔtwe a wobɛhu nea abɛyɛ ɛsaa pɛpɛɛpɛ ɛna afei so sɛ ɔbaa ne wo na ɔma nufuo na ɔnyɛ bra na ɔmfa aduane biara nka nufuo no ho a obetumi ɛde abɔ ne ho ban na mesrɛw ɛno abanbɔ na ebusumi nsia pɛ na obetumi de saa kwan no abɔ ne ho ban nti sɛ yɛhwɛ papa na nka yɛwɔ enum natural methods burial hormonals devices ɛna permanent nti sɛ yɛfiri hɔ na yɛba burial na na mekyerɛ sɛ ɛte sɛ police barrier sɛ yɛde police barrier nyɛ si hɔ de a obia ntumi ntwam nkɔ ha wosu ntwam mma ha nti saa na condom no ɛte yɛwɔ ɛma deɛ ɛwɔ hɔnom ɛna yɛwɔ ɛmɛma so deɛ ɛmɛma deɛ deɛ yɛnim ɛkɔmɔ paa ɛma no yɛde yɛnim so ɛma deɛ no kay susu anke beboa ye pa fi se no ya no fefefefefefe a eti se wo ba no mu ene na ya pepe kama se se akwa foforo aba eno so fefefefefefe eno form kura ehim nti aya foto emade nini nti eno no sɛ wo ba ne yɛ kyerɛw sɛ nea besi ahyɛ na sisa wo betumi de abɔ ho ban na betumi akyerɛ wa ha metumi akyerɛ wa ha bibi kakra ne yɛhwɛ ɛyɛ asɛm na de na ma ne yɛmpe ɛyɛ na ne ɛso kakra mo ɛso kama na yɛayɛ ne sɛ wo sɛ ɛma no yɛase hɔ no ebie kakra na afi so se du so se bibisa bekoso a wase ho no ebie kakra chain ti se ne eti no enu nti na ebi no nya open se bibisa bekoso a wo hu se yakra na ensuo bi wo ho a etro e se lubricant e se wode yafa oil ana biafa wase ho nti na emase bibisa ekoso anti se oba na yakrado se bia bibisa ebekoso a obehwe se nensa eye kama ana afi so se papa no nimi ya obetumi ahya ma no se ono so hwe na papa no nimi hya ono abetumi ahye na afi de ode ehia no this me ameba mu room ho be hwese de ehye because wo kasa me amehya nkra no how is enti ano no wotumi de wonai esi akonwa so kire ye ana se wo bekoto ana wo beda ho na wo da ho na wayi condom ne se no wo beda ne no besi ne ti asise efi se wei na bekoshe wanem we ne beshe wanem na afi wato ogbo ede wonsai apia ti sata me de me sabe wura we ni mo hu me pa cho yo o de wonsabe wuram na ayi na ehye mu no nka ho ye pa cho ye be ye afri me bo a form no de bi wase de we a wo ye wan hwe na obi akoye ne sa okoto ne ehye me yi frim ehyem ehyem ayo me kasi ye afrim bi ehyem eno boa ema rubber ne chiri ha no etumi ehye awode na no pepepepe eno ne besom ewo ho no enti no first de no de na ehyem enti se de aye no na rubber mienu ring mienu na ewo na ba ko dem na ba ko so ewo ano ba se ye de we na ahye ye de we na ahye nti me ya na mamoa no na me de awram na wo de awra wase nti wo de awra wase je se ni nyina awram ma ne ka no ne pa cho yi o ni nyina be ko
ne nyina bɛkɔ nti we no ebeda sɛ be wo ba ne so Matias nti sɛ papa ne yɛ krado sɛ ɔba wo bɛboa no na wagye ne bɛma no tata na wakowuram asemu ene first de na say ye use ya na ye de kakra ba we ne de wo fom ma be very complicated say ye suro no kremum ye special being me ma de ne de say eno so me so ye ayi na ye say ebi mo omo nhye ne ye nti na papai no we odi ahye say na sa na de ache nti amudi we mo ye de kakra ba mo de ba nya hwe yo enti ya sansa na wo de condom no bebo ho ba mesre wa wo behwe expiring date yes ehun hia pa ye expiring date no so wo ho a obi wo ho ta on pese obi abehu nti no de yakwahye ba bi safe twi na wo hyew aka no wo hyew ka na ebese condom no o sha ebetumi ate nti no yese wo fa hye ba memfa nkwahye ba bi fi ho obi wo ho de be mommy me ba auntie abi auntie ena wo you know so no Facebook ene me TikTok ho nyina wo hu say osi wo puti ye de condom no be hye misira mo mpre wo ho ade ne ba ko ho sa ne mpre ho sa na ate nti ye be kire ye nsa de ye be ye no na wo wi a ankwa nkonya problem bia auntie abi ye nti wo hwe expiring date na expire na afi wamia ahwe se enframa ewo mu a na kire se obetumi de abon ho ban na mesra wo mia na efam pe na kire se asai enya de awo betimi na kire se anwa na ewo mu na efa ho me ho ye tototo ni nyina awe eko nti wuntumi fa mbo ho ban na mesra wo yanka yanfa friend say scissors ntwa yanfa blade ntum yanfa yesenka nti wo hwe ano na wo behu se nkeka bi wo honom ehwa na wo fam na wo te ne boko mesro yanho abotre ni nyina na yenso ye troten ba na ye di behia nti no ni troten we di ano de we ne boko wo pia pe wo behu se eno ankasa ebepie we ni say ya mesra na sabre so na mesra wala mama wonsa nye efi o no kwesa wonsa ho owo hye ansa enti say ya hwa aya se eche na eche no ano no ti se nufu ano asa enti ehwo no wo behwe dodo na dane no enti ye de sha ye bebre sa ansa kwhye na afi ano na fam afam be mana no say efam ano pe be pai okay if say nsuo ne ba na say ne ho sane na force na de to me pai no nti we was wa condom so wa anye yi gravity force wo de ba na chen heat no so enti mesra wa wo hwa ba bia ebuka to so no ehọ na wo de wonsa mienu ebe so condom na no say ni senti ayeso ho ne se ye mpese mframa ebekom se rusu no wo ho sa nti wo de si anu se ya na wato obo e de wonsa we awro ne fe e de ahye be ma ne ho ama na ba abedu asie ho we na so eboa ebe hwa no na massage ne kakra nti mane nkọ yie ne nsi ho nti wugya ano na hu se kwan abedan no nti se ba ne se wo wie ana mo ne ho sane ne wie amesre wo eno nso yie no men na oba ne so ema enjo ewo mu sa wo be ma adwa condom no wonfa wanje chi se be ma ne gina so okay oh se no we gina so no de we ni gina so ansa na wahye nti wo wie nso a wo ho sane wa se wo bɔ modin a eyi wo be ma no if you ba na se ko nchen bɔkɔ na wo pe tissue okay na wo di esum na wawro ne bɔkɔ e di ahye tissue no ne senti ne se wo ma be ma ne dwoa wo be hu se
nsuo na aba na abebugu enu wo yeso wo ni nyina behwie agu nti ebekọ ba no ho obekọ ba ne ho nti no wo hwɛ sɛ wo hu wie ye na no hu ba ye na wa ye afrim na afi wo de kɔncha wo de tissue no ayi no bɔkɔ na wo kyekere a mpacho men flash wo flash e be yiwa ma ade ba chi na etani fefe obi ehun achi wo de beto bolem bia bola wo be shi ana wo dustbin na wo be shi ehura te say toilet rolls ayeshi wo betimi de wrap no kama na wo de ashim afi so no se ebi a mututu form na mo de mura ehye ho a wo betimi de aka ho ne mom flash de yifri be yiwa ma awesa betani akura wo flash ya no sa no mini na ya yiwa ma okay eno so eno no oba ne de no so sara na mom oba ne de no so wo yi a esa se be ma no ne ho sane na obetimi a relax wo so kakra okay no nyentem so sa ifi se wo ho ba na se begu condom no na form na ache no inti ehwie na mo de so by there we no wundi by na me de by anu an ye de experiment na mebre obi special kamera cheche mebre obi enti oyi a obeso ring na e wa abontin no na wachim no kakra bi na wachim ba ko pe ama bibi wo ma na se bibi egugu yin ho a ama bontin enti na wa twene boko eno so wo di tissue be chechire ne kama na eno so wo di atubole me no so yem flash okay misre wa we ne kase ne we di eso enti wo flash a ebe ya ase obe block where you bra toilet o ebesi okay Nyinsen Ne Awoɔ na utie Adom 106.3 FM misre mo mama yentie ni ehye no so pa na Facebook mo ayade nti misre mo mama yentie keke yentie ni emfanya adwuma wante hwe kura no mema ho dodo oba ne mu wiwie wadwuma ya boko no wetu de ato nchen na bo ante sa bewe na asone na wahu se watimi ahye condom so asaje mo nte ase enne ya ma yen secret no mo nyina yen hwe ye ho yie wonya ready for awo a condom no ma ne mema de wa kire ye se ye kɔ ada ayi methods ahodo a wobetumi so aye de abo ho ban na ye wi aya hwehwe ho complications no ne ade na bi mu kasa na me ye na ma ye kese na me ye na moje tumi ne sa questions ni nyina wo bia yenya onurse ni pani midwife wa ha oboy enti mesro yenkoso ani enti ma bi mpacho yenti o enti se ye ba pills na me kamede weni nyina bom na machre okay pills no ene panier bosume ba akode bosume miensa de ne de hye yensa 5 years ena 3 years de ena 4 years de ni nyina yesi ni nyina ye hormones okay na hormones na ye ka ho asem na eye bibia e wo oba ni mu ese ye wo estrogen ne ye wo progesterone saa nyama mienu ya wo oba ni mu eno na oma oba no so obeye bra esiesi awodie no mu eno na ma oba no tumi tukosua eno na osiesi awodie no ansa na nyinsen kra atumi atena awodie no mu enti no so obi wo ho na se ebia awo ne mma ana nyinsen ne ntumi mma yetumi hwe saa ne men ebia na bi wo fom ebia na bi wo soro dodo enti ni nyina no na ya hwe na ne nika wo we no ho ne se we na nkasa bo ho ban emanyinsen ne mma esan so edu ba bia we ne ye de ma amanyinsen atumi aba enti no eye ne ma mienu enti se yefa hormones na ekwan miensa na fa so ebo ho ban a emanyinsen bia emma oba bia se nyinsen beba ye hia ne ma miensa bi ye hia se oba ne betu kosua
ye hia sa awode no ye besiesie ma na ye betum ye besem kete amanyense no ba etumi atenam ene ne etoso miensa awode na no nsuo bi wa no emu ye tro eno na ma nkwamwa ne kwa ma ne dware ntentem ekọ awode no mu saa niema miensa ne ye hia ansa na nyinsan atumi aba nti no se fa ne se ye mpese nyinsan ne beba ne ayeye ne se ye de edroi bi emu bia se panie se pills se ne de hye yensa no ebo ye ho ban niema miensa na eye ehye wo kosuato no eso emma oba ne kosua ne emren emma ena afei so ne to so mienu awodie no mu na enka yese mo ba sheet kama ama se yese ne sha ase etumi bedem no eno so no saa entama no yese bi wo hwa yemfa bi nsemu kura nti obi wo hwa a oye a onye bra wa anya bra mesra wa nkyere se mogya no etawa ya ase ne be fibroid tisania ya yete no entisa empo se bia obi wo fibroid a na se boje etu ni bebre a empendodo na ya ye ma ye wo no bosume miensa panie ni bi na mogya na ejai ansa na se ye beye no operation kra ya ye ama no nti se bibi sa wa awodie no mu po a esanse we na wa ye no ema awodie ni nsiesie no nti fibroid no wo ho a nia obenya odi benyi no onya nti no ye se ebema fibroid na twentwom if you say nia yeso onya na odi nyi no onya say ba ne say wo de bo ho ban awodie ni nsiesie ne ho yensem be sheet bia ni atoso miensa ne say awodie na no nsuo na emu ye tro na ema enkwamwa ne kwa ma ne dware ntentem kwa awodie no saa ensuo no emu be yedu enti no nkwamwa ne nya kwan endware ntentem enko awodie no saa enyama miensan na we nyina eye wa awodie no so a eno nti se wo so a nyinsan bia emma enti se yeti ye ho ase ne yeti ye nipadua na ase a se wo ye na se bibi ekoso a wo be hu se o we emfiri nyamayi we efiri we sa enrala we de menka ntwam na me wo clinic na ma me bi bai obai no so waye family planning bosume miensa panian wa wobi na ne ho ye no basabasa ene ni subiri no wabo wasa ne home no ensisu ohome ensisu na osi ani anka me ba behwese senka wo betimi ayi amame na mesuo ma me nya botre boko pensere wala na etisen ehase esen nti obeka na umuse ewa na obo no obo ne kese nti ama ne bo ehyehye no ama na home ohome a ensisu anajo no so wantumi anna papa esane a ekoso denti enti no mechechere na nsare hwe ni na na mehu se emfa eho no ekwa no so na emum no bibi poti na ekoso ewe ni nipaduam na yeso no se ye nso a yese yete ye ho ase se ebo ade ba akopɛ ho ban nyinsan pɛ na ebo ho ban embo ho ban fi yare bia ho enu ntinu yare bia tumi kan utumi bowa oyim betumi atu wani so betumi abiru ni nyina ebetumi aba ebi kura na ye fever malaria ebi na ye typhoid ebi na ye infection bi na abem ntino mesrew se wo so na se bibi hawa bomodia ko hospital wo kwa nhwehwem bia ehia se yese ye yenye ni yenhu se enye we no na eyesa na emum bibi foforo na ekoso obi basa ono so bai ono so say wa ye 5 years de na ne subiri no na nti ye nhwehwem na ehu say typhoid na ewom nti ye man na dura so na bibia say na we na nka me bebe yi ade oh ba me no me da mase na me says nti na yese mo ba munya abotre na kania ha obi a kire me na afi yenye nhwehwem ba ko mienu ni yehu se ba ne se yehu se nhwehwem bi ma yehu se we na wo ye no anapania na wawo no anase ne yehye wonsa no na sa yankasa ye beyi
na fe ya show me hu se bibia ye kama ansana Nyinsen Ne Awoɔ na utie no na Andrews Hagan wɔ Italy na ɔkyea yɛ nwumre yɛda se papa Mama ba TikTok meda se Ado Grace enso ɛwɔ ha Alex enso aba YJ Kaji say amazing teacher yɛda se papa Emmanuel Siedu enso by Precious Miriam ɛwɔ ha the Psalms collection so esre good evening auntie Efia Marina and Amasika Ankasan Shoha. A few years in Japan, sir, thanks for sharing. And fe wana kikaka hunina Adjoa Berry and so Edinedi Abawa. Yada say one more share live or TikTok na Facebook Adom 106.3 Eugene and San and so chia ye Kuapemampon and ono na Agumbiade Sharif and so our Gladys Maka Odiano Dada. And a piaga and so diase yada se achemasafono was strong man and so chair comfort adade and then my birthday tea happy birthday mobi nyankopon shrow nyamenyo kese kuzi so be kese pa umfani Nyinsen Ne Awoɔ eni agro mame adade nyame ensure papa oba comfort adade and so abawa ha or chair na or say please ask mame nurse if there are hormonal injections that some female takes as they are preparing for childbirth. Auntie Abigail, Mommy, your hormonal injections be fa say oba preparing for a war. No one answer no amam kakra. me pacho you. Na medical ka say nia ewa ha nyina no so obi so hia Nyinsen ya eno so etumi boa no na ni nyina ne se ya ye nhwehwem ne ye hu se ampa so ohia we ana ohia we ana ohia we ana se ye ohia bibi foforo eno so ye hormones ni nyina no etumi hwe no wo sa kwa okay say no na ye do he method bed ye do so yi nti no pills no de se wo hwe a ya ye no 28 days okay nti ne che se oba no befa da bia obefa baako okay na we ye hwe a se ya no apagya ba sho kakra so wo hwe we na wo hu se arrows bi wo ho no nti arrow no na wodi achi na wode befa nti no wo mfa ne biala da bia ne nka benim sa asem bi esi ye papa bi ne yere omo bai my minister me opewi na wo mo je na wo de koye ya kire mu bibia ye hu ne ye ye wo hwa na omo bai asimi my minister mi mu papa yi de ne yiri kukiri ode ne ba se na mama ye duro na me yiri wanye ye bisa ne se na duro no wo fa ne se I want papa ne bakaza me yere no tukwa na musume etuko otukwa na musume etuko enti no Nyinsen bai ha won pa enti enye ba etukwa musume etuko enye otukwa ma etuko oba no na befa ono nkoa na befa nti so wo hya ase afiri ba bia mensasi a obekọ ni sei saa de bia oduru ha obesi fom na no so akwane saa kosi oduru ha no follow arrow no wesi fom saa if you say wotutu ne biala ubenya fom say eduru ase ha ubehu say say mojaduro ana say ferrous na ewo ase ha no na we no ema nipadua no ehome wo hormones no ho okay hormones na aye adwuma 21 days no yese ye ma 1 week na wa rest ana wa gina home wo hormones no ho okay nti nyasa wo fa na odu ha say we mojaduro ma kese nti ne majai da bi eboa nti no be koso afa enti eno ane se wunya ntum de bia wo befa nampacho meti ye ne yese time so e ka ho me pacho you eno na me ba so say esan say eduro no anasa pills no ene ebre na ye adwuma ne ti sa wo hya ase say wo nom no say anopa bia no nsia na wo benom a anapa no nsia bia sa kusise besa
na wo ya no se mafa no no nsia o kina na mafa no no wotwe ade chia mafa no do baako yesi ewo wo behu se obi wo ho asa ofa ne saa obi a wafa bi da no hu se ofa ne saa pe wo behu na eya obehu yesi irregular bleeding wo behu na ewo ma na wehu moja kakra ewo ma na wehu moja kakra na is a balance and I see there's hormonal imbalance. If you say never fan no nsia ade echi wafa no du baako ade echi wafa no no nine enye saa na fan time na wa hye no pepe na esa say ebi wo ho a wo mo wire fininti no yesi nka be ya faka bibia se bia enwumre na wo pese wo fa bibia wo ye na enwumre bia obi wo ho enwumre bia odidi wie na okoda obe paste enti no nka wo ye wie pe na ka wa fa wedru na wo ada sa pepepe enka ne na ye so lantern na nka ye se no nsia bia wo be so lantern enti no no nsia ne bope wo so lantern na wa kai se obe na chese wo wire mfi na de pre ne aso enti time a wo de so wo light no obetime dia aka nti bibia wo ta eye wo edan mu no sa anopa na wo pesti a wo be fa anopa bia wo pesti wi ano nti time a wo de be sha ase no sa time na wo de na ya no mu a se bia ene ya manom yi me konom no enne no a no mitimi ne me ho kani da ho be ba jo de bi se enya dia wo so deda na afi na wa sha ase a se enne na be sha ase a wo be fa we ni edikan na won fa ya mesi ne to sonson isu a enkore emu nyina no se wo ne papa ne be hia ti se mu yusu ma condom ana me ma condom e ka ho okay if you say na wonya abambo no enu ntine yesi senka ebaya enka wo ye bra ebi ada atosu mienu ana miensa no na wa hya ase nti ebeko si se wo bedu ne atosu nson no so no na bia bra na twa nti sa abre no na afidi papa no betimi ni wa hia abambo bia enka ho na wo mfa ya mesi ne atosu nson no so amesrewa o be fere dance aboka ene no na ya na biti abehu ayese me my family planning so menyem se Mr. Anyman kiti bia ya adwen koso wani free so pe no ahye na nkura abanso de o pentema be hwede o paso pa entino se won fa ye nkosi ne to sonson ne so amesre wonya abambo no se wo fa ne to sonson ni wi a ene ade achi a ubetimi afre papa sa na emre no kombe bie phone lines no enti we no menom na say bia e bia metimi anom be 3 months e bia after 3 months na me pese me wo a na meja o tende me ja ya metimi ye de ese me okay yo mami me phone lines no na fa adefofro no 3 months de na say 2 months de no ti wo sa ye kire no na ma fa phone line ti sa ye mre no ekọ nti ye numbers ni 0302216561 0302216561 0302216562 ene wo Nyinsen Ne Awoɔ ye di nkomo afa contraceptives ho nti mesro wo so frɛ na wo question bia yine dɔɔso ye keka ne nyina de yakeka kakakra nti wo ba no abo no nti asɛbɛ ya ebetumi ayi ano so de ama wo na mamenkɔ Facebook ansa na menya me first scholar no edin me hu amwabia tina say I don't understand why I have to menstruate for 2 weeks. I did a 5 years and I don't understand why now it's getting expensive, the family planning. Minti say okay nti auntie be yi ano ma me fa me first scholar me do for me mo ajodo bani oba wa fa oba odo na free here nwumre fa show me free apeja o mitio e pa cho me question bi na me person me bisa e say ya ye me DNC first one menyimi na ye me DNC it's a free one no e ko 2 years ni ma ye bi ma na me person me hu ni enti am person bisa doctor DNC wa nya ba no
Pastor Debbie, essay and me quiet almost as saying, I just saw me and me DNC. Now I call hospital or back. Pastor Debbie and San Coy. Yes, also alcohol now won't. No more follow. To the alcohol. The obe who no more show Debbie now who swa. Nothing was out to a shock of baby for Francis somewhere. But my ministers were how bebo on so. Why to go to a tea? Made us say, of a front so I was so made off me wanted over Nyinsen Ne Awoɔ so. Made us a pan or papa free, no meet you. I'm a very people for you. Go for you, you about me too. Let I show me, yeah, I'm not planning it. Now, Emma, the people through Sahana, because yes, President who said, come let's learn another year and I'll be using a money giving also. Into what way you are? My Yana, maybe way. And a beep knows what to say. Still, I'm beeping on still, that's all. You say the Obano, we no way, no, only a beam. There is no one idea in the sign here. What you say? Yes. Let I try more to you. How many twins? Let I try. Hey, I can't be in the post running, you know, my time now, so crana. Or more call you, mamma. Okay. Timaminas or Babwa, why, made us say. My men fall for front, so made off me more to open Nyinsen Ne Awoɔ so. Do up and one for one. Made us say, Pacho meet you. I don't know Michael at African. Michael, you meet you, Papa. But you, this I said, family plan, and I'm finding a more. What's a family plan in here, dear? Family plan. Also, be a more funny, like 3 months and now 1 year. Then, this I say, sometimes we for a year, or to me, the message on to me, but. Okay, yo, mamma, so I'll be why, no way, you know the amount, made us say. Of front so, made off me more to open Nyinsen Ne Awoɔ so. Made us say, Oba meet you. If I show your friend me, I'm make us see at. I'm on no from Pa, my muso kakra. Ama. Hello. Oh, Ama. Hello. Hello. Memoajo do Nyinsen Ne Awoɔ so. Obewa fa. Made us say, Pacho free he na meet you. If I ase. You, Oba meet you. Pacho meet you. Me person me visa say natural method bibi to say calendar ne. Say omens is not end there. Possible time ben I was have a safe. Me just say safe day no. It be me say 3 days after say omens is not be end no. And no ye better. Fa ho nto obi so eso calendar eso no so ne de eso wo cycle no say de o de ne tie nti wo me hu wo ne say wo use calendar natural one and say wo use de ha Me use calendar. What use for how long? Me eno na me go see using me using it say me use ma natural me using it say me nice is ne end there 2 weeks no actually no 2 weeks and son na be ma be hia me boa 2 weeks and son na be ma be hia me ba try nti eno de say ya adwen kese na wo de wo madada ma obaako ti ma me nurse wa ha obesa to house of why no wa chiro me da say ofofro nso so me do fo me boajo do ba Nyinsen Ne Awoɔ so. Oh, you know what afa ba ni. Yo. Na mpacho afini tese. Nyame adom. Mpacho da bia metie o pa, nyame tira wai. Amen. Amen shira won so. Na mpacho ayi me use microgenol. Pills ni bi. Na me nya reaction bia na fe no mo ti a short. Me jo hospital me ka se fie ko apem me de na omi. Na say almost here no short into wo me injection 1 month bi ni bi afa pempo akese abegugu manim nyina maya enjai
nti na mpese me bisa se ade ntia na ba sa wako hospital ho back me pa twan no mo se dey omo ka se e bi am starting for frontier but still say 1 month ti ma minute wa ye beji sanchi mu no ti ko so amane na ho me da se oho front so me do fu me mo ajodo wo ba Nyinsen Ne Awoɔ so hello Odo me mo ajodo wo ba Nyinsen Ne Awoɔ so okay emfa course ni nsi ha na mre no ko me do fu me mo ajodo wo ba Nyinsen Ne Awoɔ so Auntie Abi, you monitor ma wo na fe ye wi a yenye number bi ohun. Yo. Na me fa last caller. Oh, I don't know dey me asa, sorry. Auntie yem fancy ha, ye wi a ye beje number no. Na because we mu de ede ya ye ntimi ansa obi anwie na fe nchiremu bi a mu de amaye kakra he. Me pa cho yo. Nti sana na mane wiso ana me kan ye wo bosume ba ko panie wo ho. Na bosume ba ko panie se ye wo wa bosume bia ye wo we pe ye be ma date. Okay. Na waba ne ya wo ama wo. Okay. Na bosume miensa de no eno so sara. Eno so ye wo ma wa. Eno so ye be ma date. Na foforo na ba bosume miensa de no so na wankasa so ubetimi awo wa ade no so eno so ba ye be kire ma wa kan wo nana wa hu senya be kan no so ye be ma date eno so ye wo be wo na ye ba no 5 years de na eno de se ye hyema wa eno chi se time wa ye ready na wa wo pese wo be wo no wo ba ye be yi enti is me di kan na nya chinchina twan se ma ye 3 years enti is 3 years na sana okay but bia we ha mfie mienu echi my crowd se mpese me wo ba ye be yi ama wa hye 5 years de wa ye no mfie miensa ana mfie mienu ana mfie 9 wo ba ye be yi ama so wa ye crowd se wo be wo de e be ma wate ase se ye yi a woni abambo bia nti Nyinsen betumi aba ebre bia me tiefo no je se me je number ma me number no na che se ye wo toll free number 080 20 0800 202010 okay toll free number wo fra be kwa kosi yankasa line no so nyume mapon oh ena your clinic ho so no se wo pese wo fra obetimi afre 0244 05 41 26 okay mre no kopa anti no ma bi emfa usi ha ma mefa we last na okay na we no so you say a device nti eno no ye de to awodie no we edro bia ani ho enti eno no ye de to awodie no abosumi bia oba ne be bra obeto ne kosua obe bra na emom Nyinsen bia ani ho enti we na nya edro bia enti obi wo ho na se bia te se nya medofo no e kan ye no we de me de fam na mayi na no se o se o ye a ne BP no e kwosoro no e ka we na ka ye de be ye ama no a obetimi e de abɔ ne ho ban anaso obeche kondom we no de eduro bia ani ho nti no obetimi e de abɔ ne ho ban me ye da se obapa nyame hira papa pa oni atwe na wanche atwe chiane anje atwe Oni dini na ye hu ni position wo PPAG communications manager PPAG obi anti communications manager na atwe wo PPAG na yete no boa ma Abigail York ma midwife wachre ye nima bebre mesrew emre no koma me enti entimi ansa wo de ani die kwan so number ni mesrew frɛ 0244054126 0244054126 and our toll free number 0800 202010 0800 202010
na wafra bibia kire wadwen bia na wono modi enkomo yi yenko endpoint ho na yenko hwehwe awodie ni mu na yenhwe se bibia eye kama ema wana 0244867068 0244867068 yedana semwa wode eboa yen yede obia se mahwefo papa bi wo TikTok nyame hwramo enemwa ya de ama ye mefe papa number na namde ato ho no frɛ bibia kire wadwen bia bisa wo mu Facebook Adom 106.3 Gifty Amo Atakpa say I'm breastfeeding now, so please when can I start family plan with Mr. CCA? Ubetumi aye Fre Auntie Abigail now on sa emwa Tony bring crying made us in New Jersey na owo Yamisha mo papa panti aha and a bema kwan na enumre ye nkomo no ye de ni nyina sie Yamisha mo papa meda Dr. Shine as papa me producer ene ye Jeko na da romodi into Facebook live me TikTok for hana bema kwan na enumre me de mo sia se da no ye mu nyina mo dia adepachi ye ne nkwan hoden e wo ho a ye be hia nti mama darling Islegon na wo Yamisha oba pass on so tie me wie pefrem na me hwese wonna ya so atiase Yamisha obi adepachi ye nkwan hoden wo ho a ye be se hia Jim FM. Calopa!